2026. Going back, looking back, reflecting on the past. Today in history. Adwenpa Hene Kofi Mensa Atras. Ye frame Berima Kofi Dawson. Utimi frame Akoko afri bremu kopim se no nkono bebo apemu no. Unim se eye Ghana mu ensem sebe o mai betum ponko a. Adwenpa ma chen. Ma jo so chaman. Bibia boko de. Oh, Janada Roma. Na so adom ne mpai boy ye pa. Ba dia say. Right. I hope the weekend everything went well. Oh, sure. Let me be fine. It's in the dream. Sure. Ready day. It's you so to talk. Yeah. Now we're done so favorable. Favorable. I want any woman kakra ba ben day. No so ye. E show the na ye no be intimi. E chen say they say no ye. Yes, okay. And he say no ye. By yamba binimo chen bi mo. And young common said you be fine. Oh, I'm just now we're done. Yes, now so oh, amen. Okay, bra. Now I did away. Okay, me that say ya that here for so as say second of the no doors and so much na to prekope na aya humu mo bo so me that to so do no ma fim pim no ne aduonu ensia ene nefua no pole wo ha ene aduosia ensia ewo afimu ene ne 266 days ewo afimu esi ne pepepe aka nefua yes it diko maka nefua no pole wo ha ene aduokono 199 days more na ye the 2026 no enso e di akwa kogu na ye hwe ye na chi ewo yabakosemu a efisia no pole ahanum aduanan and 544 years today and a year Portuguese and as a Portugal we wamo ebe piemu ewo Ghana hanomo wabra a year Abrante friend said Don Diego de Azambuja edi wonanim do ombe piemu ewo memu yes na what kind of na one mo eba ye no ofrasie epe baby obebo won sesen e won obedi won dwane ade a eno ene ye elimina castle no ene eye fishan 544 years one mo efrase ye se wo mo ekekere eya sa bia ye ho no mo enti oba eye Facebook obenya bi na wahwe elimina castle no yes enti elmina capsule no enie enti hanom na eye Portugal fo no mo de ye maame ne ye papa no ye nananom fa nkwasumu mo pepo ho yes epo ho no sa no na ise ya no mo de asisu na no ndokro we no mgum yes nananom abreu omabre o hwe ba bia de omugu pa na enade bia de gugu wo monsa wo ho no mo ne ye bo history na kire wa with me say na ya reho sempa antino elimina castle no ya kan ho asema no enei ogborem a na chese 544 years today and Portugal for no frase say one mo kekere eyesa bia ye ho no ma nei ye ko no mo kohwe eyensa hwe bia ya wo ho no mo da kra bo modin ne ko hwe na ye kan ye fa hudi a ye je ya wo so hunu botaye ne nyina so a enu nti na wose ye je ho fira abrofo ne nsam me say amanyofo de nke every quarter bia ese ye dom no mu hunu se ebi abrepe indi nse no so hu and they cry say appointees so ensu ye sika dos sika ye say no dos there sensem bi asebo on my way edin etino mo amanyanya nyatumi no bra ye nanan mo bra ye ntia ye dia fa ahudie ne yesere mo ya ho no ma mo ko nkɔhwe mo ko hema ni su ade na o hwe ba bi edi nipa wura ba bi nipa wona ekwan fa so mo maduane ni nyina akwa obehunu ewo ho no mo eti no naso yakwa say no I don't know what I say okwa ya utia bi kakra ya de aso bi kakra yes no akɔhwe eti no so eboya me nya yi kakra de ball man no bra so all the castle no bi tua kakra eti afofi da bi ho no ma sure say no one ye de esiesie o man no ye de siesie ho ai yeah, it's no aya yenkoni akɔhwe ho na elimina castle ho abakɔsem kakra eno no na mayenhwe amanyosem ensusu emu kakra okay na Ghana yenya sabre ne yenya yefa ahodie nti then Gold Coast no
si ye bie abatwo mu di ato se ɔman ba bia timi nya akwanya ekoto bi no mfishan pole aduoso mienu 72 years today ɛna yetimi enya saa akwanya no na ɛno ɛyɛ afe apem ahankono aduonum ɛnan 1954 ɛna yenya saa akwanya no ti 15th June 1954 ɛna ɔman ni nyinaa ye bia mu sɛ public general election etimi ɛkɔ so na ɛyɛ abatoɔ bi a ɛno ɛyɛ nhyehyɛeɛ na se yɛtimi ɛyɛ amendment wɔ constitution ni mu ɛno ɛyɛ afekoro na mu oforiso bosom da na ɛtɔ so du enum ɛna yɛyɛ saa ɛnsakyerɛ na ma yɛ konya sɛ Ghana ni dihye bia betimi ɛnso akɔkɔto ɛyɛ aba na saa brɛ no ɛba no legislative na which is ye mra sebedwa na nkunya no ye makomako aduasa nwɔtwe 38 seats ɛna na yɛwɔ nti na wɔ se yɛ trem na yetimi enya dodo na bɛka ho nti yetrem ema ne kɔ wɔ ha ɛne 904 seats ɛna yenya ayɛ nti na akɔba se yetimi di tumi no ɛba ɛyɛ aseɛ na afi mansini no obi atimi kɔto aba ɛkyɛ na adwe before then no na ɛyɛ tribal council no wɔn mo na kɔto aba de yi ɛyɛ yɛmfa ne se yɛmra se bedwafoɔ no ɛde ɛma yɛ ne eti yɛ trem saa ne na wɔse obi aso nya akonya ɛkɔto bi eti from 38 seat to 104 seat na yɛkɔto aba na manyoku agodo ana saa brɛ no ɛwɔ hɔ no mo no ɔsagefo Dr. Kwame Nkrumah CPP no na ɛda so ɛwɔ hɔ na in fact yɛkɔto aba mo na nya nkunya no dodoɔ pa 72 mo nya 72 seat iti ba Facebook a ya project ɛwɔ hɔ no ma betimi ahwɛ bie na yɛwɔ Northern People's Party Northern People's Party NPP so what ɛyɛ no mo ka dan kwa abuzia dombo na saa dombo no ne party no ɛno ne yɛka ho asɛm no eti enum na didi mu aba bɛda New Patriotic Party ne yɛ hɔ no mo no eti wɔn no nya 15 seats out of 104 ɛna ɛyɛ Ghana Congress Party wɔn so nya mu baako ɛna Togoland Congress wɔn mu nya mu miɛnsa Muslims Association Party enya mu baako Anlo Youth Organization enso nya mu baako ena independent candidate for no eye mako du baako ena chese nya 104 members of parliament at that time eti no wonu mu aso so na boy ya omba prayer yetimi di benya ye fa hodie no eti no Ghana ye na batwo man mu ni nyina nya akonya edi kan to ye de edi kan no ene 72 years a happen ye enso ewo oman yi emu eti eba no mo so a amanyosem ani di akire no kakra ewo mu eno no na mi jawa mo akọ hu na yes me kwan sa ena no ye da bi a ewo se ye nyina no yetimi celebrate na eye wiase nyina da ye yidi asi onom a ye nananom ye mpanyimfo onom no elder peoples no ye de show ni monyam na ya ka chom sa ya bisu wo mo no ye yidi afiri ho hu abro bi okuta poma na abu na ni chie se de wo ben wo kura na wo tete ho no panyini bi tena ka mu a sa de no ye yefront na World Elder Abuse Awareness Day iti enna no ti ye fa ni mfinhye ediosun ni ediosia ni ediosun ko enzo omo makọ ma homegie mu no de fruko na dimu no ano omo ye nkrofo ase yetime boaboa omo eka omo ho because waye breduma akọ na homegie nti ye mua omo na sa abayibo ni ade de to omo so nyini nyina we so kai wo se ubenyini wo so ubenyini ya wontutu ye World Elder Abuse Awareness Day nti ye nyai se ubi ono abrewa maami na akra de no apia sinche sa no mani nyina yenyan na awkwa yedase monso a emrewa no tifia mo bo mbayie no a ene nkokora no a mo ye yi a mo tete wo mo no so munyai eye abuse all right yedase Adwenpa Hene Kofi Mensa today in history ene abakosemo ewo yachi ene wode ni nyina ma a very wonderful one, and I like this about the Elder Abuse Awareness Day yenkai na yenye yenananom eyi wonomo a anyini aduru mpani mfie so mebani akodi nkomo kakra efesikase mu ya sorry anopei adumbi keke